All right. Good afternoon and welcome to Porcupine Stand here on YouTube with Selbedene. Yatana si ebedi kumasi asante kodoko unkomo. Minimu shi ase ya kakra. I think we queen me my edge but and no it was more about Asante Kotoko project, the King's project. Ana ekoso ewa dakwaja. Me di hu unkomo. Me de hu nsem ebe bremo on this particular episode. Na enya no pe Kumasi Asante Kotoko oko secretariat ene kyerɛ sɛ ni poso hwɛ sɛnea nipa no adwumayɛfoɔ no kɔ soro ba fam wefa ha na weafa ha na type wei na wei printi wei kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛyɛ heat air condition ɔma bia ho a ɛhɔ no nyinaa kyɛle because dwuma no a nkɔɔfoɔ yɛ no ama heat ɛkyerɛ sɛ amanfoɔ heat paa na ɛdɛn na ɛkɔ so ɛwɔ Kotoko secretariat a ama heat aba hɔ very soon expect a lot of announcement ɛwɔ Asante Kotoko akache ɔmɛyɛ announcement ba ne nyinaa no yɛbɛyɛ ho adwuma ɛde ama mo here on Porcupine Stand with Selbed. But don't forget to subscribe to the channel quick but subscription button no so fama me na yɛdwumadie no ntimi ɛnkɔ n'anim wano but subscription button no so mami na yɛdwumadie no ntimi nkɔ n'anim wano yɛnhyɛ nsɛm no ase free the AJ Sports Complex, the King's project. Yɛnhyɛ nkɔmɔ no ɛmfa ɛmfiri hɔ because ɛhɔ na yɛde nkɔmɔ no firi a yɛwie a na kyɛ sɛ transfer window no yɛtumi aba mu na yɛde de aka na ba abɛsɔ so ɛde ama mo deɛ di kan mame ɛmfa nto mo anim sɛ ɛno a ɛna awia by this time and officially Asante Kotoko mpanimfoɔ ɛde to dwa sɛ the King's project no phase 1 na started na yɛn nyinaa bɔ ɔmɔden ɛkɔpie mu ɛwɔ the AJ Sports Complex ɛma me the videos of what is happening with the AJ Sports Complex no ɛbɛto mu anim dendenden ɛma amu a ɛnura a mohwɛ videos mu deɛ ɛkɔ so wɔ project no drawings na ɛbaa ɛne deɛ na wohwɛ mu a na kyɛ sɛ astroturf wom natural grass wom youth team ebi ɔmo bɛda ɛwɔ mu youth team ɔmo local room at something like a dressing room closer to the pitch ni wom administrative blocks ni ade wom ni ade ansa na main team no pitch mienu makɛseɛ mienu baako bɛyɛ training ɛna baako so the third big pitch no ɛno ɛyɛ for what we call stance wɔ ho a ɛno na Kumasi Asante Kotoko ɛbɔ friendly game bi a ɔmbɛbɔ hɔ na chitaafoɔ no betumi abɔ kanko na mo so betumi ahwɛ deɛ ɛdɛn ɛkɔ so ɛwɔ hɔ now ɛno amede to w'anim sɛ ɔmo gyi park no ho ɛho hia paa ɛnɛ wɔn gu so ɔmo gyi because ɔmo clear wura ne nyinaa afiri hɔ na ɔmo clear wia ansa na other part of the project na etumi aduru so ɛno on promise mede to w'anim sɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛba the leveling ansa na cutting na cutting hɔ no na ebia biribi si baabi na enso mpanimfoɔ ani ɔmo bɛyi afiri hɔ for now maame mfa nto anim sɛ panyini bia nka wɔ baabi asɛ ɔmo bɛbubu dan bi egu baawo sɛ na amanfoɔ hɛ project no ne sɛnea drawings ne tie na ɔmo believe sɛ ɛnea dan ne bi ho bɛka yes but until sɛ yɛbɛduru the cutting stage a ɔmo bɛ start ɛpaapaa nneɛma mu atwitwa nneɛma mu no na yɛntimi mfa bibia nto nti ɛnɛ yɛ men on the grounds no ɛka ho asɛm sɛ wɔn gu so wɔ hɔ wɔn twa yɛde exclusive video foforɔ bɛbrɛ because project ne deɛ yɛne project na ɛna ɛba yɛnim sɛ ne mo ani agye ho nti we tɔ fam a bɛkɔ akɔfa no quick na yɛde abrɛ mo na ma ho deɛ ɛdɛn ɛkɔ so na saa abɛdam no kasa yi coach Akwasi Apia ɛtu kwan kakra na nyina nim sɛ nyame adom a 28 ɛna Asante Kotoko bɛ resume training na wɔn de training no aba abɛhyehyɛ so na memfa wɔ ntu anim on sɛ after sɛ Kotoko Unveil Simba yeah he say Kotoko has six players Joseph Ablo ɔno na ɛbɛtɔ so 6 that was last week Wednesday anopa ɛna Kotoko Unveil Joseph Ablo
After that, you know, say player bien baby, amanfo bisa na den na ekoso. So almost 10 days got Unveil player bia. This is it. Mami nchire. We wi anu aba de enti na secretariat de huru no. After the House of Folk game, ne ya wadan. Asante Kotoko team ni ko break. On the team ni ko break. Therefore, the team decided say you go break. On my play aba. Na o sign na. And so asa go back. Long dodo. Waba kumase wabe medicals. Wasesa ne nneoma aba. Owie ya o se sako. Nti ebia ofiri sunyane na be obesa akọ sunyane. Ofiri akra obesa akọ akra. Ene ye ntwen. Ade e be chia ma team na resume a. Players na ye ni o ma wie mu nyina mo mbra. Etimo ba o your medicals. Club ne sign no. Unveil wi a ukofi ho straight. Uni ba bia akọ. So what you say there? Who go fi whole street? Uni baby akọ. Nya afi na obesa akọ no asan ba biem. Enti ene mrantie a wo maba Kotoko secretariat na ne fiade. Mpanifo wie bibia pom ho ntoma. Omo nyina ekofi ho. Because ene no ene date ye 26 or 27th. Next all the ochana na arrest. Na 28 because reporting time for Kotoko players near 27 28. Next, wait me the 2 days now rest. No, I get familiar because and then I feel now when your man crowd, I won't me buboni ye, won't me fair ye. Once you go school no. First day in the room, mawa. And ya feel now be pack on your mouth the old trunk anywhere you see baby and what that kakra because what bread. Into and then on that kakra china and now you your man now the way see her, now the way see here we are no akoto. And until na silence no. Na unveiling now cause. But Wednesday now me go break now me back on Wednesday. Me catch them say Kotoko unveil 3 players before Sunday. Me catch them on Wednesday. Say Kotoko unveil 3 players. Emma me talk also ready chat Saka Dauda. Wednesday no more share video no kai. Say I'm on my way to Sunyane and I will be in Kumasi tomorrow or tomorrow next. Me catch them. Me ready them. I can confirm it to you this morning that Saka Dauda Unveil Kotoko obo secretariat sesia me no kase. Sesia ya me gina ha me no kase. Saka Dauda Unveil Kotoko secretariat. We free Sunyani abedu Kumase. Nkrata asem na wie. Last week Friday na me chairman Alexander Menu kasa na chairman say Saka be Kotoko player. Done. Today ni ya ni enim so mawie na akada obeba e na mbeka kire mo on Wednesday no nti e no ho a chese Saka wo hwe nifa fa so ho a captain of Bofo Akwata no menem running through the story time omoma kata agent be authorized letter some pe club mo e ma deal ni slow time na agent ni slow down nyina e ma mo sa ka se da bi samates for no mpem ba bi ntra nso atremai mpem ba bi ntra karela mpem ba bi ntra ediana ye damase but ye mpe ba Kotoko na mebo no because coach Ogum how our penti a kire Dauda Saka e kon a person of fast use boy no ewura boy na dwirimu ewura na dwirimu to aba be duru unveiling soon so soon enche na Saka aba be ye warrior no so de wo amede ma Saka ni profile no ye benya abotra ye on this channel ye be break it down the goals no share ye no the penalties the free kick the one-on-one take on not the ball na to atenem what is his strength and qualities but idea ba kwa metimi aka kire oni e say oye winger who can score oye matured pa and open for physical presence ahoden yemfambo boy yente ase opemia na meso mapem woni bi one-on-one or running with pace or support to defense idea ba ko a ye ka kire me on a scouting report and say he is the type of wingers or supporting strikers. They add a lot to the team without the ball. Saka Dauda.
Yɛbɛkɔ no so later when we are doing a proper digest when he becomes a warrior. Mame ntoa me nkɔmmɔ no so. Patrick Esiedu, Wednesday no kora mame nka nsɛm a meka kyerɛ mo sɛ twerɛ Lord Amoa din to hɔ. Twerɛ Patrick Esiedu din to hɔ. Twerɛ Dauda Saaka din to hɔ. Ɛna meka kyerɛ sɛ twerɛ ɛyɛ Albert Amoa so din to hɔ. Nafa Shalkan Mohammed so ka ho. Ɛnɛ obi ka kyerɛ sɛ Shalkan so ka place na wɔ secretary me nkɔmmɔ a mekɔdi yɛ mante Shalkan din. Accra Lions captain, defensive midfielder na Kotoko ni na di n'akyi na me din nkɔmmɔ kɔ hɔ no mante ne din wɔ hɔ bi. So ɔno so wɔ secretariat hɔ. Ba mate sɛ Lord Amoa ɛwɔ secretariat. Manya ne ntia sɛ Patrick Esiedu so wɔ hɔ. Enti Prekum Chelsea ni fafa so jersey number 25, right player. Wabobo Benab Kumasi wabobo happen. Wabobo happen pa. Right fullback. Onfana goodie in diagro born or bar. One court ebe competing ewo ni fafa so. Ahenya sem ketwa. Mentia trese o se ho. A ono so mpanimfoɔ kɔma. The Lord will be a warrior at the end of the day. Patrick Esiedu left back, jersey number 31 for Prekum Chelsea. One smart Abdul Hamid Al Hassan Mohammed and ebe compete our left her. Patrick Esiedu. Ono so eba. Jina secretary or den. Last season Kotoko far 2 from Prekum Chelsea in Kalu Watara and Henry Kwamna Ansu. Afi womo esa kasa je na gum afasa mrantie mienu no amama ba besi akan Unveil Kotoko we ye Patrick Esiedu ono so wo ho left back mfinsia miensa and ono so e de besi paper so. One said, me catch them and say, Kotoko, I am seeing a meeting last week Friday. Now me claim mun sem chira o say fullbacks mienu beba. Kotoko befa fullbacks mienu. Defensive midfield on befa mienu. Ama for wingers and a creative. And then a striker. Guinea Morefin Jones beba. Na Kamara Swaba. Me kani nyina chira. Almost you expect you more any ya. So almost beba. Enti nchire mu ni Patrick and a Lord ebeshe ni fanfas. Shalkan. Mama ma details be. Tenedu eboa na esuru nyoma. Albert Amoa what am mama for Albert there no so nten numre. But Shalkan contract be with 31st of this month. Say no 31st of this month, I watch you because player no, he is still within the transfer window to be transferred. Don't forget transfer window. Then next month he be who? August and a transfer window ni be who? 25th August and a transfer window ni be who? And whether I'm paying for them mandatory 1 week be a kanwa yenim, but the 25th August and a transfer window no e be close. Yeah, make an what I said there. Into time womb. Into Shalkan contract be with end of this month. I can confirm it to you, say, or the ato Accra Lions in penny for him say 1 year option. I'll bet me I'll trigger the extending or domase. Baby, or the sumner drew ye on trigger. I can confirm that to you. Na minyantie bi assembly farm asum say Accra Lions mpanyimfo no bi hu say there be first no na Kotoko steady na Kotoko players na continue mo prom say eso mo fa bi no but after half match na Kotoko relax yen panyini bi frɛ Kotoko mpanyimfo say wo de mo fa kakra mbra ne yen transfer ne mamo ba say no ya to nsuo because say Kotoko for no enough assurance to believe that a brand here I finished Shalkan Mohammed no obeba bebo
enti mame mfo ne Accra Lions nkomo ne ma wawie mame mfa no pe ma wawie say ni contract no dey ato ni so on extended na yenhwe de ebeba in the coming days. Enti it looks like Coach Ogum ne target no ne say ka obetimi the Bernard Sumwani Awuchi our left. Now the Dauda Saka ne Peter Aminu Akwa all right. Morefin Dons Abdul Kamal Abdul Rahman Abdul Karim Abdul Rahman. Now the Morefin Dons. Now the Albert Amua Kahwa Nwenya 3 as attackers. Utimi yedie. On send a team ne sheba no. Somwa any Awuchi. Peter any Dauda. Morefin Albert and Abdul Karim Abdul Rahman. 3 strikers. Chiridin wa benfinfio. Unya o Shakana unya o Tinedu. Na utimi tuaswa na Sharif Mohammed Ba. 3 defensive midfielders. Michael Che Jamana Andrews in team men. In Tibia in team. Any Emmanuel Entry. Omo preposition baako. Che Jamana any Baba Yaya a preposition baako. Na say hona 2-2-2. Na defense na 3 because of Sharif ni prano. Any bia na recovery on sensem. Na hona 3. Oko eye left backer Abdul Hamid Al Hassan Mohammed Smart. One Patrick Asiedu. Mienu pe for left back. Right back Lord Amwa. And Emmanuel Kote 2 center backs wenya Joseph Ablo na wenya eye Samba Ndongani Onel wenya Henry Ansu wenya Justice Blay na Yusuf Nuruddin ka ho 5 na goalkeepers wenya 3 okay kan bo me yesen na say 26 na omo kan so omo de be ye no eno ano mugusu omo ye to be wie ne signings ansa na akwantu bi wo ho matimi akọ to the other ada na hwese Kotoko anticipate let's get that here no e be start here rotate our Asante Kotoko social media handles. This is Porcupine stand with Selbed. E be sen share bi. Bye bye.